Menni nkɔmmɔ kakra. Menim sɛ this edwa yi asɛm yi yɛ purely the KMA. Sampan na ɛbɛbubu ne dwa. Sampan na ɛsii ne dwa. Sampan na ɛsi ne dwa. Na yɛse ɛdu baabi a ɛɛden a yɛfrɛ mmarima. Mmaa no frɛ nyinaa sɛsi wɔn so wɔn apem. Nti obi a wɔn so wɔn ani tɔ n'anim no ɔmmɛka bi ma wɔn. MP nso a ɔno wɔ nhyiaeɛ so mpasua no so nyinaa ɛyɛ mmea me nua Stephen Amoah Stika, Deputy Minister for Trade and Industry. Na menkɔbisa no sɛ mmaa yi su yi wɔm sɛ assembly no wɔ biribi kakra obɛtumi aboa mmaa yi in terms of baabi a wɔte a bambɔ nsɛm ayɛ basa, akorɔmfoɔ taataa wɔn and everything. Bɛrima na maame mu akye mu akɔ aba mmra Akoma FM. Kofi nie, biribi abɔkɔ deɛ? Mɛgye nso Kofi, na ho yɛ deɛ? Nyame adom, senior, wɔn nka na mete yɛ akyɛ. Ɛɛ, Kofi nyɛ hwee. There will be proper reunion me nso. Ɛnyɛ hu na anɔpɛ yi ɛyɛ Santase dwam nkɔmɔ na me ne wo di. Menim sɛ this market yɛ purely under the jurisdiction of KMA, ɛne nti wɔn a na start wɔn dwa ɛna anwene ne se. But anɔpɛ deɛ nti a mefrɛ wo ɛyɛ mmaa no a ɛresu sɛ baabi yɛaduro no atokoro do in terms of security, in terms of baabi a relocation koraa ɛde wɔn kɔɔyɛ no, ɛbrɛ no aso koraa si a nananom ahemfo nso ɛregye baabi wɔn yɛ wɔn ayi wɔn su no abɛdu anim officially wɔn acomplain akyerɛ wo. Mpakyɛw, anɔpɛ yi mɛkyia yɛtiefoɔ nyinaa na mada wase sɛ wɔso ama me akwanya yi ɛwɔ afidi kɛseɛ yi so, na makyia nhyiaeɛ sofoɔ nyinaa, titiriw the constituents, NPP foɔ, NDC foɔ, assemblymen, ahemfo ne yɛasɔre mpanyimfoɔ ne nkramofoɔ nyinaa mu. Na ɛnokorɛ obiara maa me any official information sɛ ɔsɛ da abɔ mamaneɛ sɛ yɛ maame ne yɛ nua maa no a wɔwɔ Santase market a wɔyɛ wɔn adwuma a yɛde wɔn kɔ baabi a na nananom ɛna ɛfa ne former ne MP a na ɔwɔ hɔ ansa na meba, Honourable Kennedy Kankam so tae mekae saa ɛhɔ no, ɛyɛ Hawa Koomson aban project a ɔbɛyɛ no mmerɛ na ne nua Kennedy hɔ no. Yɛanyɛ for market, na mmom mentumi nka specific arrangement anaa agreement a wɔn ne wɔn yɛ yɛ ansa na yɛde yɛ maame no efiri Santase market wɔn te bea akɔ hɔ. Nti ɛbɛyɛ den officially, but then as a law student, mete nneɛma bi ase sɛ in a way no, there has been a form of agreement which can also constitute a contract, because sɛ wohu bi obi fi baabi a watena yɛ n'adwuma for a long time na ɔka sɛ me prepare baabi ama wo, nti ɛda sei wobɛba abɛ meyi afiri hɔ akɔ back, nneɛma mmienu ɛna ɔsi yɛ consider. Deɛ edi nkan, mmerɛ no yɛkan no aduru ana? Yɛtɔ so mmienu, baabi a wɔn prepare ama yɛ maame no akɔdi wɔn dwa a wɔn nso sɛbi wɔn livelihood, which is a basic constitutional requirement in any democratic dispensation, yɛayɛ ama yɛ maame no ana? Saa nneɛma wei ɛsɛ ehwehwɛ mu yɛ, because as I said, document wise deɛ, mintimi ɛnka biribi gidi, but whatever is prevailing among the stakeholders, sisi yɛwɔ stakeholders mmiɛnsa: yɛwɔ KMA, yɛwɔ yɛ maame no mu edi dwa, ɛna yɛwɔ nananom nso a sɛbi wɔn nso wɔ wɔn agyapadeɛ. Nti who and who actually went into that agreement with yɛ maame no? Is it KMA or is it nananom? Na based on what ɛna ɛma wɔn kɔɔ? Yɛka sɛ yɛ prepare baabi ama wɔn ana na yɛn prepare baabi ma wɔn? Na ɛno nso da nkyɛn a, even on a humanitarian grounds, sɛ ɔka sɛ woyi maamefoɔ yi ne yɛ nnuamaa no sesiaa sɛ ɔmo nkɔ a, ne nua, economically wɔahwɛ ase ebesi nyɛ, because ɛno na ɔmo ayɛ yɛahwɛ ɔmo mma, ayɛ nneɛma bebree, ɔmo abrabɔ nyinaa, obi a mo ɔmo hwee. Etumi deɛ mɛsrɛ sɛ saa stakeholders mmiɛnsa yi, ɛyɛ assembly ne nananom ɛne dwadifoɔ no. wɔn ntena ase together na wɔn nsa nhwɛ whatever is going on na wɔn ma extension na yɛ maame no ntra hɔ kɔsɛm ti ebenya baabi a ɛyɛ very befitting ane yɛ maame no no adi wɔn dwa ne nua saa nyɛ saa deɛ a, ɛbɛyɛ den papa. Me deɛ, under no circumstance ɛna mɛ support anything ɛbɛka sɛ yɛnyi maamefoɔ no mfiri abere a wɔn ni baabi kyɛ na dwumadie no a yɛredi no wɔ Santase sɛ yɛma wɔn bɛ befitting market no, bɛsrɛ sɛ egya nkɔ mu mɔ na wɔn nyɛ ne ntɛntɛm ma yɛ maame no nyɛ baabi kyɛ. Na esi adeɛ ɔka sɛ wotuo mu deɛ, ɛnyɛ sɛ owuo bi na apɛ sɛ wɔn wopɛ sɛ okɔ nka sɛ wɔn a wɔn deɛ ana egyi a wɔn nni bim edi mu na wɔn di fɔ dɛm ntumi nkasa, na mmom yɛnhwɛ sɛ yɛyi maamefoɔ yi ɛne mmabaawa yi afi hɔ ne yɛ sɛ wɔn nyɛ adwuma mɛtena fie. Ebinom saa nneɛma kakra na wɔn de hwɛ wɔn mma, wɔn dididi, wɔn de kɔ asopiti, ebi kura no ano wɔn de hwɛ ebi wɔn extended family. Nti sɛ ɔso yi wɔn nyinaa afi hɔ deɛ a, ɛnyɛ n'asɛm kɛseɛ. Ɛna no nti mɛsrɛ whoever, whether KMA or nananom a wɔn nya abokyerɛ ma maamefoɔ yi na yɛn make sure sɛ market no, at least wɔn wie first phase na wɔn move wɔn kɔ hɔ a, na mefi sɛ biribi ato yie. Mɛsrɛ paa. Right, what raise a very pertinent issues and concerns. The the kind about timeline, brebe ne yɛde maa mmaa no sɛ ɔmo ntena hɔ temporary na yɛwie a relocate wɔn. As a matter of fact, this December is the deadline for ɛbrɛ a assembly no ne contractor ne promise sɛ obe obe obewie. Nti the timeline by ending of December a elapse. Wotie the assembly no, sampan mene ne di nkɔmmɔ almost a year ago, ɛka yɛ a ɛyɛ serɛ na ɔmo kɔ serɛ yɛ sɛ temporal ni yɛma mmaa no ntena hɔ na ɔmo si wie a yɛde ɔmo akɔ. Ezi a project no, menim sɛ wotwa mu a, woto w'ani, pagya w'ani firi wo kaa mu a, wobɛhu it's not even at the foundation level. Foundation no ka yɛnya nwie ɛne yɛda so a ɛte hɔ. As a member of parliament, officially yɛnya mmɔ wɔ amanneɛ, but these concerns are going on. Ɛbɔhyɛ bɛn na yɛbɛtumi anya from you in collaboration, pushing up na wanya details mmaa no pɛ na ebi a officially wa visit na ne wɔn nso akasa? Biribi wɔ hɔ a yɛnhwɛ anim sɛ anim anim yɛ ano bɛtu anammɔn? Mɛda ase. Wonim sɛ wode onim me paa yie. Meyɛ obi a amanyɔsɛm menhyɛ bɔ worɔforof. Meyɛ obi a meyɛ very careful. Menkaa sɛ menhyɛ bɔ da, but yɛ a na metoo me bo ansa na mahyɛ bɔ. Sɛ mempɛ sɛ mɛkɔ akɔka asɛm a ɛnyɛ deɛ wobɛka nyinaa na abɛtumi ayɛ biribi atumi si, na mmom menhyɛ da nkɔbɔ me tirim na memɛfa mɛyɛ sɛ I'm coming to disrespect you and the people na mabɛka biribi ɛno ne tirim ayɛ deɛ ɔkyena wofrɛ me ɛno mentumi mfa. Deɛ mɛtumi ayɛ aboa ne sɛ adeɛ no yɛyɛ ɛbɛsate nyinaa no, me involve me a, to me deɛ nyɛ bɔne kɔ mete obiara jurisdiction ase. Wɔyɛ purely KMA ni ade bi a assembly man ne KMA no, wɔn paaki wɔn bɛka sɛ oyɛ MP ɔwɔ nti bi a wɔn nso fa adwenkyerɛ bra so. Wɔn anyɛ ne saa, wɔn nyɛ bɔne biara. Ne deɛ before sɛ sɛ na atɔ sini ɛna me nso yɛ panyin wɔ nti ɔsɛ me tɔ eti deɛ ɔne tena metumi ayɛ ɛyɛ an official effort a mɛyɛ ne sɛ me ne me nua Sampan ɛbɛdi nkɔmɔ. Me ne Sampan bɛkasa yie paa. Nyame paa me yɛ nkran ɛbaa a mɛkɔ no because Sampan yɛ obi a ɛnokorɛ mu ɔbrɛ ne ho ase. Sampan yɛ obi a wokɔ n'anim a sɛ ɔbɛsi agye wo so na wakasa no nko ara deɛ. Nti ne mɛkɔ akɔtie adeɛ no mu yɛ na if possible a contractor no sɛ ɔma me ho kwan anaasɛ ɔte m ase a, yɛne contractor no so atena ase ehu kwan a, because sɛnea ɔkaa yɛ no, adwuma no nkɔɔ baabi a adwuma deɛ nkɔɔ baabi a ɛndeɛ no korɛ. Eti ɛhyɛ sɛ December no yɛkaa sɛ enu wɔ ne yɛwie adwuma no. Enu wɔ ne yɛwie enyi adwuma no. Nti woka sɛ ɔmu bi maamefoɔ no, ɛyɛ asɛm kɛseɛ. Ɛna wɔn nso agyapadeɛ ne wɔn deɛ ɛyɛ ayi Santaase man no nyinaa no ɛne aban agyapadeɛ no si hɔ no, wɔn nso sɛbi na wɔn de yɛ wɔn biribi. Nti ɛyɛ very controversial issue. Nti deɛ mɛyɛ ne sɛ anim anim hɔ yɛ nnɛ koraa mɛfrɛ Sampan ahwɛ si menya no a na meba a me ne no akɔtena ase. Na afei nso mea mekɔ edwam hɔ. Edwam hɔ no, in fact, na metaa kɔ hɔ mo old site. Wɔn baa new site yi deɛ, mɛtumi akɔ ɛm sɛ mprenu pɛ akyɛ, because they say mo finance committee ne nua bisa obiara Kwasi Adako yɛyɛ adwuma parliament finance committee. Nti me akora ne ana ne ho dɔdɔ me yie paa, but mɛbɔ mmɔden ara sɛ meba a me ne Sampan ne ebi a contractor no, me ne ne ntena ase sɛ meyɛ panyin a mekɔhyɛ wɔn so baabi na mɛbusa mu yɛ ne ɛho kwan a ɛbɛfa so a yɛ maame no wɔn nso bɛnya asomdwe ne ahotɔ no mu adi wɔn dwa. Na mmom yɛnya nyɛɛyɛ no, mɛkyerɛ sɛ mo a mo nyɛ wɔn anyi sɛ wɔn de force anaa aprapra ɛkɔpam yɛ maame ne yɛ nua maa no afiri Santaase dwom. Nti ɛbɔ a mɛhyɛ ne sɛ ɛsei deɛ mede me ho bɛhyɛ mu ahwɛ aboa ama nneɛma no atotɔ sɛnea ɛtɔ pɛpɛɛpɛ. Even though wɔn yɛ no wɔn amfa me ɛbɔ kakra a mɛka no, ebaeɛ nso a mɛkɔ market hɔ ɛne ɔhemaa no nso atwetwe nkɔmmɔ na mahwɛ all practice no na bi a makɔhu nananom asrɛ wɔn sɛ mɛpɛ wɔn kyɛw sɛbe nana deɛ ɔni fɔ na mmom ɔno ara nso ne nana ne mmaa yi sɛ biribi to wɔn a ɛbɛto ɔhene no nso ato ne MP ato KMA na yɛma mmaa no deɛ kɔn ntena hɔ na yɛmfa ɔhyɛ nto kɔntrata no so na ɔnyɛ ne ntɛm sɛnea ɛbɛyɛ a yɛ maame no nso ɛbɛnya baabi pa atra adi wɔn dwa. Me nua, I think sɛ your position ɛyɛ more accurate. Ma me nya wo na wotu saa anamɔ wei nyinaa wie a, mɛsan ba wo nkyɛn. Ɛba kyɛw yi, metu anamɔ biara koraa mɛfrɛ wo aka akyerɛ wo. Mate me nua. Meda ase. Stage bi ɛkɔ biara, mɛba Kumasi so a mɛhwehwɛ wo. Na wei deɛ mpakyɛw o.